October me dim birthday we mesa akoka Okay. me say yet your ma we mu na Agradaa ma me oba be evangelist na sam ye beto ye ntwadi for prophetess and evangelist oba be evangelist pa say na no kwachiri. Oh, okay. What I say? Okay. Ninsem bi oka nyansa wo msi yo atiefo nan som fomodi fo mo kasi yo obema Yesu suma na ko ene me matena se na metena se ye ni bere na ni gie ni ahosepe na me de bere ga na fo nyina amse na nse na reverend bofo ene Agradaa ntokwa na me odifo onyame suma me se me kabi na ga na fo me kirama asem na mu odu mu emusu ye nigie nti ama manchia mechia ga na fo nyina mechia na Akufo Addo ye president makasa odifo se me be ka asem bia me nka na kekewu me di kai ewe kai e free last year ana me be ka se ma me Agradaa obey evangelist me be ka se ye ma me Agradaa obey evangelist na asema me kai no hwade ofa de ye ni discussion e wo ni show so ofa sada ni me kokasa o je Ghana TV so e ma me Agradaa fa talk na me kai no e de yes discussion odi ye wie no sofu yi wakasa na dwi mu do e ba cho ne se sia me no kasa ye ma me Agradaa e ye life o screaming life en sam trofo ho adum TV fo nyina ho ma me na fa Yesu ma me Agradaa me tuche ma be bon sem ma wa ya de nya me hira evangelist adwuma a obaye no afensa wo bebam asaba akopa wakan ye me de ne se obi bia wo fom no obi bia o sori tia no obi bia o kasa tia no momfanche no mami Agradaa kasa sese udin Agradaa no odifo ye be ye firi ho ya ye na sie dua evangelist esie dua sese obi am mfra Agradaa sa Agradaa bon kasa evangelist esie dua ne nyame ato nsafre the new evangelist in Ghana and the whole world onyame nshirawo mini oba masofo why are there. This is the first time I see we be one wakasa. Onyame nshirawo so wetime kita esumma na be han. Me nuami mu abam 5 years I wo sha se kasa e. Wo kasa wo se 5 years. Orofo. Enye mama nyina betima we yu. E mama bebre sua comfort so be ware no. Na wo detime kukuduro atimi adan dan na ma ne abe aba. Papa, mama kasa me chobi nua. Wo aba na ebe so ha na akire. Na mama me Agradaa tie me evangelist si edu ati me kasa mo ehu nya papa ehu wafa obi so peja babro etuntum awurade wo kasa wo ye awurade aye obi bi o kasa me pacho wo bobo pambo odi so de ache no me pacho robo bofo so me srawo se evangelist si edu akora ma wudin a me pacho me ka kire wo se wo na obeti me change si edu ama na ba evangelist ye papa mo akwata so be kai so be evangelist na makala asia ton be kai mami Agradaa for me nyama ba mienu bi e de aye discussion ba ko me kasa o je Ghana ba ko so me kasa o man na October me dim birthday we mesa akoka. Okay. Me say yet your ma we mu na Agradaa ma me oba be evangelist na sam ye beto ye ntwadi for prophetess and evangelist oba be evangelist pa say na no kwachiri. Oh, okay. What I say? Okay. Ninsem bi oka nyansa wo chene so me pacho mo tie me mama Agradaa mai esiedu a evangelist esiedu a me mfro sa Agradaa bi because na waye na me so bi ka so sakra hwade Saturday da mani me evangelist me ameba be chia ba ma utiri nkwa because onyame ahini ekura ni baje nti yenso ewo mu na yewunsa wo ba because what charge of father pa dodo so wo ba mu de da pa no obi ti bi bo obi di bi bo hwene so kura no se eye normal what you say wa mama hu se yes anto awu kono wo ho wa ma onyame enu aseba o kan se wo ba evangelist no abam evangelist go back ko hwe je Ghana video ni da ho maka na Ghana fo nyina ya na ye kasa mafisa agro ne yedi enim ne ye kama me no na bosom ni obese no be yi agu Ghana fo nya de woni be hu sabre mo ye fa pa bonta na chi na evangelist se edu a obi bia wo unim se wabu nu kwasea wafa nyansa kwanso wafa kwati kwanso agi na hunya de no bohom pre na fama na na Bible kan no bohom pre na fama nipa no bo modern se obi bia waji ni gold obi bia wohwe gu de yam
wama waka nsɛm bi enye na wo de ato no so ne ade wa pacha wo no saa na wonam kwati kwan so agema wagye amanfo sika ne ade abe pacha wo sɛne nipa nkoka sɛ wanya ho awie nti ɛna wobɛyɛ nyame adwuma no me de me ka sɛ me de onyame nhira ɛne ne nwosra to so sɛ bɛyɛ dimpo sen wo kunu sɔfo no na bɛma nyame adwuma nkoso na bɛpam di adanse sɛ Jesus ɛwɔ hɔ pam ka sɛ Yesu wɔ hɔ wama bani akyi wama makoma atom yam na yawada no awka sɛ yɛbɛhyia wɔ so tu mu no me ana patututu na me gyina hɔ because me bɛkyia wɔ yawada me bɛma wo tiri nkwa because twere konko no afa no ɛsɛ mbɛma wo tiri nkwa na me ma wako unsampa akristofoɔ nso yɛ dododoɔ yɛhia dodoɔ na onyame bɛma Ghana akabom sisei obi ani ho bɛsɛ twa obi biem because wafiri bukatanim mo akonfo ama amadwen sɛ mo bebu nipa no mo nso mo nsakra amadwen no nyame ani onyam enche bɛba me hyehyie duwa o ɛsɛ hyehyie duwa yi Agradaa me ka saa because kama hyehyie o hwan maka so no artifim ne nyo no a we de kan maame Agradaa popular no AK Agradaa apetampe ne ode ne nkwa ne kra ade ama Kristo obi bia wo hwe wapacha wapa ye maame pedon ko chaw wapa opambo chaw wapa pa sofo bebre so bi o kasa monitor so bi ya mbanjare satam no wosum ene waba han mu maame Agradaa o kane ne be sosu han no so no nyame ehu sampa wabam no nyame afrew wa ma asem nyame ma maame ko kan je Ghana na anye kwa wa ma na bam onyame ama na bam wa ma na aye kese nso nyame ka so onyame nhirawo me di prophet Erika Kwesi Antwi me se bi be chiawo Saturday me ba ma wo tini nkwa na ma ba ma wo kunu so tin nkwa wa ya adwuma nyame ma nyine betima yewe na me kan se wagye obi ade a fa ne japade na bo ho mpre na informa no no nyame ni onyam enye kese sani pa nyina lai na kire sa odo no pa ho achi wa pa ho achi ampa onyame nhirawo no nyame nyo kese Ghana fo nyina mo ma nyini ntum aba nkwagye ne Bible no afa so apachawo yenu abofo kwa Antwi bo si akon mesrawo odi amono ye nyina betu sante akochi Agradaa ya koma na kwa aba no be hu ministry ne mu se ne sitie onyame nhira obibia se wotie me da wase